Medin nana emisa eyima ha ye learn esuatwi ede no yare toa so nenne ne yehwe ne ye akanfo mmɛ efa eye anihaw ne akwadworo eho mame ma obe na afei yentoa dwumedin so ene ba meden ma o eye se abrechi se ne mranti bremu mpo no ni tiso amfu na enye na woreko eye na damoemu na ni tiso ebefu abrechi se ne mranti bremu mpo ni tiso amfu na enye da woreko ne damoemu na ni tiso ebefu ewie na eno de eno no afi yenko adisena nkasa eso yerehwe akanfo mmɛ efa eye anihaw ne akwadworo eho ne dika meden ma ene se usum aniha afiria usum anihaw afiria wuyi mabre magu usum anihaw afiria wuyi mabre magu ne etosumi no a meden ma eye otifa akwa oti wade so otifa akwa oti wade so ne etosumi ensa meden ma eye somo enye akwa somo enye akwa ne etoso enan a meden ma na afi yedi enkomo no eye se anihaw nim anihaw inni bribi se uhia anihaw inni bribi se uhia afi yenko ne enkonkohwe nimdi kan ede ema wono nidi ka mede ema wono na mekire se usum anihaw afiria wuyi mabre magu adwuma wore ye no ode akwadworo ode anihaw atohoa wore nya hwe emfa emfimu enunti ewose ye boye homoden se ebe ye adwumaden ebe yi akwadworo anihaw afi abrabu na afi aboayen ne toso abien se otifa akwa oti wade so otina fa akwa wo se wore ntu anamon na emom obetra fa akwa de wonsa ase ode amiri fam eremwa wo enunti mpanyine se otifa akwa oti wade so obomoden na to anamon na oye adwuma na utumi enya sika atu ubotom sumo ho enya kwa bra obo wo so na waye adwumaden na ode abobra pa no eno enkire se waye akwa ede ama wo ho ti sumo ho enye akwa ne twato ye anihamu eni biribi se ohia obi a oye anihaw obi a oye akwadworo sanipa no eya ho kire ohia enkoara ene fa no nyonko enunti anihaw mu eni biribi se ohia ebesa so abere ofoforo da foforo medinde nana emisa eyi ha eye le so atwi makra